Abusua we nana asenso kofo adwumaka ase kese hene. Ohini na me o masem bia meka se wofa soro a wobehia asante, wofa fom a wobehia asante, wofa benkum ni nifa a wobehia asante. Asechire ne se ye nana opim so akonya ote so fi odoma nkoma ene baaye. Enu nti na wofa soro a wohia asante. Wofa fom a wohia asante. Asechire ne se ye nana nom twitwa wo mogya ni mu no so esie. Ye nana nom ani mu no so wo asase ne so. Enu nti na wofa fom a na wohia asante. Benkum ene nifa wobehia asante. Asechire ne se ye nananom efiri bonkum ni nifa kan ho bom se de be ya nkunimdie be ya asante de no nti na afa bonkum fa nifa no ehia asante no ye nana asenso kofo wei demonstration wei oye kire se ye nananom sie won ho animu no so se de be ya asante nkabom ebegine nti enie nti da bia masema meka na ewo nyina so enye bosirimuka ene nye botirimuka asema esiye asema wei ena himan hene na nana himan waye gina die kaiwo se wukọ baabia o man mu a enso wohwe Ghana flag ye da ho kokko ne sika kokko ne ade asante kutamu miensa adentia ye nana no mogya o nhwe gu asase ne so de gi o man ne si ho no enie we asante sem ye to aso the enjoy patching the best step forward is to go back to tradition. Se yebetimi atu anamompa ewo yanima ye wo se ye san so koyechi ekofa ya mamre eno ene anamontu a yebetimi dia koyanima eno so ne anamontu papa. So before going back to our tradition in Sweden and before say e betra nso you ebusa in Sweden kwan so na ya tra nso nti ana before say bebusa nso kwan adoma bi wa ase age ya cha adoma 3 times and so na ye tu abusa in Sweden kwan and so na ye tima tra nso so na akọ ama mrefi. Okay, ahade udru a wo se otwe adoma no mprensa na on di bisa kwan sa na ye no ye nko babia sa emme ye nananom sa na ye no wo se otwe adoma na wo so na wo sere kwan weenum nyina ma na obuo ewo asantema mu so wo ko babia wo sere kwan ansa na wako nti me sere kwan na ye da tra. Yes. Nti masere kwan we nti ye betra so o so person go bet masere kwan yes sere kwan wo se ye demonstrate kire obia wo se me cameraman so sere kwan yenko ya sere kwan abusua aha ama mikraba me husu yie pa we asantesem yes we asantesem egusu a ye hwe asantesem ena so bibini na oba say etime hu bisa ma oyem hwehwew yede we kire kwan na before no ina ye fa so nyamefa ye ba say begun yensa no yamamna ye bibia was nti yensa ye kire ba maintain ha say e de kire kwan na before me na fa so nyamefa before somebody ye pon ba wi say yamenya sorry ni max ni nko na kwan na before account for na ye fa so nyamefa na say e be twadan yamamna gun san yamamna bibia de ma yebosomfo mu saade yedi kan hu ba ko ewo ase o we nyina ye na ekwan a ye fa so aha ye shrine bebi a konkron bia na ye bompaye e ma nanom betie ye mpaye e ma abofo be gi ye mpaye bia ye busade man we shrine nti hu ye me ma yem hwehwew ye guso a anase ye da so ewo Jamedudu museum a ye bo apro ne ahwede ye ni so ade ne yesuade Abusua we nana asenso kofo adwumaka ase kese hene ohini na me o masem bia meka se wofa soro a wobehia asante wofa fom a wobehia asante wofa benkum ni nifa a wobehia asante asechire ne se ye nana opim so akonya ote so fi odoma nkoma ene baaye enu nti na wofa soro a wohia asante wofa fom a wohia asante asechire ne se ye nana nom twitwa wo mogya ni mu no so esie ye nana nom ani mu no so wo asase ne so enu nti na wofa fom a na wohia asante benkum ene nifa wobehia asante asechire ne se ye nananom efiri bonkum ni nifa kan ho bom
said ye beya nkunimdie beya asante de no ntina afa bonkum fa nifa no ohia asante no ena na asenso kofo we demonstration we ye oye kire say ena nanom sie won ho animu no so said ye beya asante nkabom ebegine nti enie nti da bia masema meka na ewo nyina so enye bosirimuka enye botirimuka e asema esiye e asema wo we ena himan hene na himan waye gina die kaiwo se wukọ bia o man mu a enso wohwe Ghana flag ye da ho kokko ne sika kokko ne ade asante kutamu miensa adentia ye nanu mogya o nhwe gu asase ne so de gi o man ne si ho no enie we e asante sem ye to aso really when you reconnect to your ancestors your spiritual school begins no kre so one ye nananom esanso di ahia mu a ho na wade sua ehya ase honhum ade sua ahya ase aha e asante sem we enye ntokwasem we enya amanyosem we e asante sem ancestors to be ancestors returned we do not die sabi o komenhie wo ho we kanioma omko wie ndue de aba me hye obo se sabi we a omode aba emfiri ha na emfiri ha kina odoma nkoma na eka then we your friend the ship house yes we kire kan like my friend there before house no omde kan buy no omde kan fight yankopon som buy the say we be nobody as na obesom nyame a na bi bo mpa ya ade ehia bi asima abama omba na amu fa yam som buy amu so modem so achi amount for the can require awu so amount for say pia konson gugu omsa pese omko jo omo free ship ni omo chiko so bad time ko na so kan ko omo chine kan bad time so pese o ko agye no appear free ship ni say na fu so appear na nine back yes omo for so pese omo ko jo omo nsan konson ko so bo pia bi msu sa twitwa ai wo na omo ko agye omo ho free ship ni mo ba nso be am so be dada nse oso nyame a ade ehia be bebo ma wo do yam so ma ba sa de ehia be bebo na wo sa kwa na ya ma mfa na wo chiko no so ne so e kire se di oba e be ka kire wo se nyame e wo soro a ugbu nkotodwa a ni agigi sika ni e de koma ne soro ni yenim ba bia o station wo ni agigi sika no ne ye de akwa no soro no ono ka se yenya ye nananom nioma o mo de amaye ye papa e boye ho man e ma ye nyare e ma ye nwu ntem no o be ka kire se yenja ni nyina nguo ni ye mewura dan mu that ye ka se ko wura soro dan ne nkoasom no e hyase anhyase wo broni krom e hyase wo da ye ka se ko wura baabi ne ho na akowura a nyame wo no saa da no na nkoasom hyase omo kɔ na omo se omo behu nyame no enso omo kyeche ye kɔi saa nipa we be ka kyerɛ wo se obi firi heaven ba wagye adi unti o nananom bɔkɔ de ono obɛka kyerɛ wo se kɔ ne nyame bi ɛwɔ hɔ ye mfa sika nkoma no wɔ soro no ono no kɔ a no wakyekyere wo de watum no wakyekyere wo de wawura ship mu de wafa nsuo so yesi ye ba bi ye friend the door of no return kyese hɔ wura hɔ a onsa mabiem ono ode wo kɔ saa biaye no no na kyerɛ wo se odo sua nwoma bi na abɛkɔ heaven no na wutie unsua odoma nkoma sem unsua asante sem unsua amamre unsua amane oyankopon ko no ko oni bank account de ye musole ya mo ba for the sem mo akoma ya we nti na asante sem ye se ye wo ha se woni beba ho so ka ba bi a wo frɛ hwi ase no ne sorry we asante sem ye sua de yaw me se wankasa otu anamo ba ha na ho ade we a woni boss wa na ye mahyew ana sai dan we kwa me nhye dan bia mama mu nti ye wi nti anka bi bia mu a anka no bibini ono broni a o kyerɛ sɛ wo panyame so nyame a de hia beba no wa beti bibini ekwan a wo pase epa kom no me mo kyerɛ me nkɔ oda ba mo se ekwan pase efun epa kom kyerɛ me mo kyerɛ me si oda me ni kwan pase ho bia mo kyerɛ wa sa pepe na bi fon ma kyerɛ omu we omu oda so tiase enso ya hye wo kom sa we ti kwa na we na ba we ti kwa wo sa kyerɛ mu sa no mo sa kyerɛ na kyerɛ wo ni kyerɛ wa no ye kan untimi ho mentimi wo hwe na odem sa na we nyina o se hwade ono be kyerɛ wo se
Ekwan wei na fa so som nyame ne bɛboa no no ahyehyɛ wo akyekyere wo ato hɔ. Na wo ankasa koraa no wokɔ hɔ nom a deɛ nti sɛ yɛbrɛ nyinaa nyɛ biribiara o. Yɛgyae nananom nti wɔma wɔn mogya a wɔde guu fam ayɛ kwa. Still ebesi nnɛ yɛgu so sosɔ nkurɔfoɔ yi so. Ɛno nti na yɛn nananom ma yɛn ho ntɔeɛ no. Ɛsiane sɛ wɔma wɔn mogya a wɔhwie guu yɛn nyinaa ayɛ kwa. Wɔn koo sɛ nkɛ kea ne ke ka saa nneɛma wei wɔn ma ne nsi da. Ɛno nti na wɔn mogya guiɛ no. Nti mogya a eguiɛ no yɛhwɛ ama no ayɛ kwa anaa? Abusua, ɛberɛ no nie. Baabi a yɛhwe ase no yɛnsɔre na Asanteman da te ase. Ghana abibire mu ha yɛn nananom da so te ase. Nyɛ adeɛ a wɔwu. Na yɛhwɛ no yie a wɔbɛba abɛtaa yɛn akyi ama deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ nyinaa yɛ yie. Ɛsiane sɛ wɔde wɔn ani rehwɛ yɛn. Yɛn mogya deɛ egu fam deɛ no nso yɛnkae. Yɛnkae deɛ Kwasi Kɔkɔɔ de yɛɛ yɛn. Yɛnkae na baabi a ɛwɔ sɛ yɛgu nsa yɛgu nsa. Baabi a ɛwɔ sɛ yɛtwa dwan yɛntwa dwan. Baabi a ɛwɔ sɛ yɛntwa akokɔ no yɛntwa akokɔ. Obi nya sika nnɛ na ɔno akyekyere sika no sɛ mede kɔma me sɔfo sɛ yɛkɔda Nyame ase sɛ menya me sika na meyɛ adwuma sika sei na menya. Ɛwɔ aberɛ a ɛwɔ sɛ nokorɛ mu no wo nananom na ɛwɔ sɛ wode sika no kɔda wɔn ase. Bibini Ɛwɔ sɛ wode kɔ baabi a wofiri na wokɔda wɔn ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nneɛma a woyɛ nyinaa bɛpagya. Ɛnyɛ sɔfo deɛ a wo seed aduadeɛ deɛ obi a ɔtumi sika paa na wahyɛ da akɔtɔ ka akɔma sɔfo abɛ a ɔno amunim ɛnam fam. Nti mom yɛnhwɛ yie. Ha ɛyɛ Asantesɛm yɛsua deɛ. Yes. Menhyɛ wo na mmom no mepɛ sɛ w'ani baa ho so. Yɛn nananom abrɛ yie. Hwɛ sɛ ɛkwan a yɛde yɛn nananom faa so na wɔmpɛ sɛ wɔgye wɔn ho nanso na ɛnyɛ yie. Yɛn nananom abrɛ yie nanso Onyame ne yɛ hwɛfo. Abusua, yɛgu so ɛwɔ Asantesɛm yɛsua deɛ. Yɛsua deɛ paa ɛnɛ. M'ani agye na nisuo koraa taataa me. Merɛ aho. Nanso ɛyɛ ade kɛseɛ bi a n'ahyɛseɛ yɛ ketewa. Ɔse Akwaaba Himai Ancestral Memorial Garden. Saa garden we like me kyerɛ sɛ like we no ɛyɛ some special ɛsie bi a yɛhyɛ da paa ayɛ ama Black Americans. Ɔmo gye ɔmo chief Africa. So ɔmo no Muslim ɔmo wa yɛn pɛ sɛ ɔmo nso Muslim ɔmo fira ɔmo wa Muslim yɛ ɔmo hyɛ ɔmo na ɔmo agada ɔmo nso. Sɛ yɛ ɔmo no yɛ pɛ sɛ ɔmo pɛ baabi a ɔmo san de ɔmo nso san ba ɔmo akyi ma besi. Na hɛmɛ hɛn kyerɛ kreti ha sɛ ɔmo wa mpa ɔmo nso nsambra ɔmo nkyi na ɔnsie ɔmo na yɛ ma me na mmerɛ na ɔmo nsie ɔmo ntie wura ma ɔmo sɛ ɔde kan besie nipa mmienu wɔ ha. Wow, beautiful. Aha yɛ beaeɛ a yɛhyɛ da yɛ sɛ yɛn nananom atwa wɔn ani hwɛ dan a ɛyɛ abibirem aborɔfo a wɔkɔtena aburoni kurom no. Wɔn gye di sɛ wɔn nkyi firi ha nti wɔn wu a ɛwɔ sɛ ha na yɛba na yɛde wɔn nso bɛsi sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi saa ne wɔn nananom adi ahyia bi mu. Na sɛ yɛde wɔn nso bɛhyɛ ha na akɔhyia wɔn nananom a de asɛm na akɔka kyerɛ wɔn sɛ woboa ma yɛn nananom agye wɔn fa ahodie anaa woboa sɛdeɛ ɔhyɛ yɛn kutupa ɔde nkɔnsɔnkɔnsɔ gu yɛn kɔn na akɔdi n'akyi wobɛkyerɛ nananom. Ana saa papa we na vin hɔ ɔno gye sɛ ampa ɔhye firi Africa nti ɔno wu yɛ no ɔka kyerɛ ne busa fɛ sɛ mewu a ne nso mo san fa mba mechi ma besi nti saa papa we de ne nso ba plus saa papa ba ko bi so wase ɛno yɛ sɛ ɔba ɔno picture de yanya nti ɔno so so yi se no pharmacy nti right now the nipa mienu ɛpɛ ne dɔm so aba besi ɛwɔ ase bibini pa wɔhu no krɛs wɔhu na me sure sɛ edru mmerɛ bi sɛ ya na mo kai sɛ yehu yanka nso eni adru nti yɛbɛyɛ ne dɛ biaye yi ɛyɛ biaye a nana Sawansa ɛyɛ Himahene ɔno na ayɛ biaye nyinaa kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsan ne nananom adi ahyia wura ha wotimi sɛ nananom sunsum wɔ ha because me wura ha na sɛ bibi awura me mu ni suo kura tata me wei kyerɛ sɛ yɛ nananom akonkoden ni kwan sɛ yɛtoto wɔn ase yɛma wɔn brɛ yɛ kwada yɛto aso
na mekae wo sɛ wo so bɔ mmɔden ne bra fa mmɔfra no firi fie no mmɛsua ɔmmɛ connect wɔn ne yɛn nananom mmɛdi ahyia na biribiara ɛbɛyɛ fine wɔn abrabɔ ɛnyɛ sɛ yɛ ada wɔn bra na wɔn mmɛsua adeɛ wohu sɛ mehyɛ m'akotaadeɛ a ɛkyerɛ sɛ m'asantesɛm ehia me yie paa nti mo asantesɛm nhia wo no wei ɛna kyerɛ sɛ ma w'asantesɛm nhia wo na ha sɛ nso yɛgu so ba yɛn wie ba na ɔka sɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ Ashanti calendar no ne African calendar ɛwɔ ha sɛ ba yɛgu so nhwehwɛmu ha sɛ a yɛba bɛkyerɛ yɛgu so a yɛsiesie nti meyɛ sure sɛ ɛnkyɛ biara no ɛbɛwie ha nyinaa na deɛ ɔsi yɛ wɔ ha biara no yɛayɛ adwuma yi Nana Heman ɛna ayɛ wei nyinaa Nana Sawansa ɔyɛ obi a onim de yie paa n'adwene mu abie yie n'adwene mu abie yie papapa meyɛ sure sɛ atantesɛm ɛnkyɛ biara yɛne no bɛdi ahyia mu ne na bɛtwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ewiase nyinaa ɛbɛhu ne tirimupɔ ɛne nananom baabi a ofiri a ɔde abɛduru ha sɛ abusua wɔ sɛ wo so ba bi na aba bɛsua ɛntwɛn ɛnka sɛ deɛ wohwɛ yɛ wontumi nhwɛ ne nyinaa nti bɔ mmɔden paa ne fa mmɔfra ne bra ne fa abusua ne bra na ɔmo ne nananom mmɛdi ahyia mmɛsua adeɛ ɛsiane sɛ adeɛ wɔ hɔ yɛyera yɛnkyi na yɛmmra ne yɛmmɛsua wei mebɔ yɛ nana Apaw Kwabena Kankam mehyira no kosɛ mehyira no yie nananom baabi a ɔwɔ biara ɛsiane sɛ ɔyɛ obi a osii kwan sɛ ɔbɛma liberty ɛyɛ fa ahodie aba ama yɛ nananom nti akwasi kɔkɔɔ a na ɔho aweda wɔ nkoatɔ mu ɛne nkoaso mu no ɔno ɛna yɛ nanan yɛ Nana Apaw Kankam ɛkyi wɔn mu ɛyɛ wɔn ne ɛwɔ sɛ ɔyɛ wɔn na yɛsie wɔn wɔ ha wei ɛyɛ beaeɛ a yɛsii wɔn mu na wei kyerɛ sɛ asante asɛm a yɛka no yɛnka no kwa ɔma yɛ adwuma na ɔma yɛ adeɛ yie sɛ ɔkoeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmma kwan ɛma yɛntɔ yɛ nkoasom mu m'ani agye yie papapapapapa wei yɛ adeɛ a ɛkenya me kakra sɛ kofo dodoɔ yi nyinaa ne nka ɔmo baa sɛ nka ɔmo ba bɛtɔ nkoa nti Nana Heman saa mmere no ɛkyi wɔn ɛkyerɛ wɔn sɛ yɛ nananom ɛma yɛn biribi na ɔmma kwan ɛma obiara ɛmmɛsɛe no baabi a nana ɔkra wo biara yɛhyira wo na yɛbɔ yɛn mu ase so ma wo wakɔnkɔden wei ɛyɛ asantesɛm say call one of the healing trees in Africa and aside you also a Ghana pet and Israel pet and a beefy. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ baabi a edua a yɛkɔ edua a yɛsayare bebree ana side you so if you Ghana ne Israel pet Ghana ne Israel pet na sɛ edua ana side you so a man for ni ba one say edua prekese dua ni. Okay, wow, beautiful. Abusua ebia unhu bi da we ye prekese dua nti wo hwa so prekese jame du mu say ebi bobɔ so nti ama yes yari saa haban we ni dua we sa yari bebree Israel pɛ ne Ghana pɛ ne bi obi na ɛbɔ hɔ yi no kre we eye prekese dua unhu bi da ene ya kyerɛw prekese dua oba ha faka oba wani kyerɛ agona wotra aboa so kakra bia wo se wobesi wɔ Heman junction fatasi ni bi ne bruam Heman wo bedru Heman a wo se o ba Jamadudu museum baabi a Nana Heman akyekyere a opese ye san so kɔ yɛnkyi ne nananom kodi ahyia no ɛhɔ na aba behu prekese dua bia na hunhu bi da famofra ne bra no mesua de aha ɛya ana yes akɔ edua kɛse bi ese a the whole Kabre na edua eyini ina sa so wa pa e wa Kabre ase Kabre ha no yes ha ekɔ
Renasi. Hey, me say abusia. Me say enioma wa o. Hey. Me na me catch enioma wa ha pa. Hey. Oh, Nti enioma saa wa dua ha we pa. see a friend onyina mankwa ene gu Onyina ha. mankwa. Kapa Yes. his life. Dwane nyini ye. Wo ne kese so The a. whole Kwabere hands, Kwabere yo, Kwabere east, south, near west, near sa omo I think I on. The whole Kwabere a dia eson, and as a son was a in power Kwabere in a wina mankwa. And as I do like a young one, nam has a panel, if you say your bar now, unya ba. Now, Basin now body three, a human we are. The don't know Basin become something again we are. Na nema wo de ba na wa chichira bom na de bodwen to twedwe ne ho atmo se ebi ebibɔ ho No cre. Wow, this is beautiful. I'm sure so betimi anya we amamia. We bia. ebi so na beba ha yi nti mo se we ne etete pa de extra also yin ebi bobɔ ho Na oba ahomen ne dadoa na de aba bebom aka wo haw. ebi so na beba ha yi Bi ase bobɔ ha ha yi bebre otimu se. ase ebi na beba Wo ha yi hekra otimu se bobɔ soro bebre na yesa nyenne. Wow. We wo se wo bekɔ Israel. Akwa akokoto wo a ebu agu. Obi wo a watu afa ne dan ho a ebu agu no na wo akokoto akɔbɔ mpae. De esi wo ne no ya. Hwɛ me na me nka asɛm kyerɛ wo mo. Edurum na ɔse yɛ ka asɛm kyerɛ mo. Ma me nyina dua no ho kra na me nka kyerɛ wo mo yi. Esan sɛ ehia me yie pa. Wo se abusua wo bekɔ Israel akɔ akokoto wo a ebu ho. Wo bɛbɔ ɛka akɔ Mecca akɔtwa botan ho ahyia. De yɛ nananom de ama yɛ adwuma tatahwe no wo se wo bɛsan ho atu kwan akɔ Israel akɔbuto wɔ ho na no mehwɛ video bi nwura ne nneɛma a makyerɛkyerɛ ahyɛ wɔ ho nyina na ɔmo pra akɔto gu deɛ yɛ gyinadeɛ na da so wɔ ha sei no edua yi esi hɔ nyenne dua no ebetumi ebu agu ɛsa yareɛ ɛma ba ɛkyɛ nneɛma nso wo se wo mpɛ no bɛkɔ akɔkoto wɔ a ebu agu ho hwɛ Israel na mo ka no ɔno na sesei yɛtoto bomb so no Israel nyame no ene na mo obi to bomb ya ɔno de anka sɛ Israel nyame fa kyɛ wo ɔn sɛ afei de ɔho obi bɔne a Israel nyame no nso ɔmfa nkyɛ ebi kwa to da bi fa ya me di mo ho ya saa bottles so say ebi wa mo no pa yes last 2 months broni fita ono ka so tinu ko mo di sɛ oba sɛ be kana asɛm kyerɛ dua na be ya ma na wo bibi na wo tikro ma ha na asɛm ha wo ntimi wa na wo so be kan sɛ ɛsɛwa because dua na si yi a oba betimi abegu nsa ka wo nsɛm ama de opɛ nyina yi wo so mpɛ bɛkɔ akotwa botan ho ahyia akɔwu so wo we untwa vesa bia o umfa wo fa ka picture na wo aw sikadwa wasase yɛnka yɛ nkyi nti na wɔka aka yɛ nei ɔde wei aba no mmra ne mesua deɛ wate yɛme fa yɛbusa deɛ mɛto baabi pa anim na nananom bɛyɛ aman aha ɛyɛ asante sɛm ana ye sheda pa ja sa kwen we a e pese cha man boss na tpa no na ekwen ana ina no ana he ma man for na paso de ba edua we asa ana enso so da enso enso bi so da we asa na o ba sa besa enso firi asa de ko okay so yo ma de ntina o first source of clean water ne drinkable water American hu no kuma ase e da sa edua we asa na ekwen na paso de paso kronim de bani base be sensu e was said the ntina kyerɛ sɛ wohu edua na yɛ nneɛma bebree a source of drinking water potable drinking water this is very portable a ɔnom a ɔtɔw ne nsuo da ha yɛ nananom ɛba bɛsa bi a ɔpɛ portable drinking water de a hɛyɛ na abenya no wow this is beautiful
Nti na nsuo na America ho asem no ni Akwansuo River. Okay. Na ye was some 100 be na friend Aqua. Okay. Who gathered the human inhabitants to river. Nti na titipa na ye wo obofobi. Yes. Obofobi na ye friend Aqua. I don't know shit about gather him from the all settlement. But sansu nsuso we ho. Nti nsuo no omo shele ba e to friend Aqua. Nsuo na time ko sanu tumbo di nsuo di nti amana akwansuo aka ho. Okay, so Ana nsuo no so di be 200 years ago. Getting to 20 years. Ana ekowe so down for 29 years. Na ohini bia na like o man hin na ko na ogu nsam man nsuo bi na okrom ha. Na mo say every full moon bia na about denchem. Epie free nsuo no mabeda ni na o sa ko ten back. Nti we down for 29 years na ohini bia yama na na abo ni mabiem. Nti in 25th December 2015 na apel we have abebiem san wansa. Ba se be gun san ya mamre ma nsuo bia no dura se no gun san ya mamre ma nsuo no na bo pi abon pi on pi ba be da for 3 minutes na return back to nsuo since then I pay me so wo so raso tia se hwe me ka sem bi a kire wo ne ade we aka me masem bi enche bia last 2 weeks segment e wa Asante Sem so no me ye ade bi kire wo ade na asa pi wo ha no ti asem ni me fa Asante ene amamre ene amane bibirem ha de me fa ni ago o se opanyini a ne efe na Akwa no ye bofo ono ena me ye sure say onse abofo de omo nam a omo chinchin yie pa omo na me ye sure say obepie nsuo so ni ade by den chem asem e ba mu na mpese me kai wade unim bia bia fe odi chem so wo kumase di chem so nsuo a da ho a efe mu akopie airport runabout na nse nsuo to bia na ayiri unim de ntia efia na ye gum ntia onyese bia ehonum ne ye fin gum empesa na nsen panimfo kote gatanim yekoy na denchem na pie ti ne friend di chem so ye denchem so ono a umma na odi kro no o ye denchem nti yekoy na wapia beda ho eje mframa approve ni ade nyina wo ho enye se obeka obi o oba ye no hu se ampa e se de heart nti me ye sure se nananom gusu ya mamre na yeyi ani ma hoda ho a besa pie denchem ne wo ho oguso ye adwuma oguso boa ne man oguso na de ntia wo mpie no mpefi me ka wo hintasem wo ho na hu se nsuo bi da ho fa nwu bia no ato agum wo fa bibia no ato agum ahwe yie adako bebo birim we Asante Sem au ebusia enya asem ketwa o yes yakwa babisi wow beautiful wow ana wabo adwuma papa wa na ase so emuso wakwa e de obebre wabre se that serious o kwa beje ho na wadi yes wa se de esi ayi no so no se de esi efe wo hwa abo ya me sure say abo yi de natural stones o eso hu asetoa ba so ne so abo chese nyame ahira bibia bi me sure say we mu an yi glass ni ade nyina afiri abo ye mu because efe yi hi brother ha na sawansa ma bre grampo ana himan ikedwanya okese o otirimpo na wanya no nkoswa sanse wayi ade na you say there ye wi on fine beautiful my blempo I'm sure say mo bi ha ni nyina right ba yenti ma oh yeah Matias eh because yenti bi nchire ni na obi so fa car no mra no mehwe sanse bibi o ho no ma ebusua ba yi o ha ebusua wo hwa aha ene ye ba ya ye besua ade ene ye odomanko be hia ya ha ye fere ha sei Jamedudu Museum
na wohwɛ dwuma na nasa wansa aba efe wani beje ho bomodin ese woba besua de wode nkura ne beba wode enuanom beba enuanom framono ne ba fo mo bra no mesua de aha Jamedudu museum na me kai wo se asantesem e na wo hwe no we asantesem modern se obehwe asantesem memenda bia dumienu edikosi jonko e wo osai krom tv we asantesem me da se wo hwe me makraw